ba ho fewe awade enti wo bi awuntam Yeah. ana awale boni nti no wo hia oba bi na wo hia beema bi a ne konwa homa no ayi ti setelia ana awale boni nti wo hia wo bi a wa fon wa ye hwiase na di etetre kanaman Papa. awale boni nti hwamini aba Papa. awale boni nti obi anya bipolar Okay. and obi anya dementia. Dementia. Yes. Any depression. Dementia so ho and depression ni ade ni nyina e wo ho. Okay. Eti no once we ye sofo na se bia ana binua nwumtuni. Tambia no wawale. We ye dynamic ya. Na se wo yele elusu ne wona wonye obi we dynamic wo mpaibom. Any fasting and prayers mu a. Obronsa mutaka onu wontumi wa na ode akofo ba so. Na oba ne weke wo. Na oba ne kutia wo. Na oba ne so. Eti ne minu ba. Ye kowura mu nso a ya ye mo mpaia. Yo sof Kumchacha America. Ena wo bisa sofo ye sofo ma men kasa mecho. Edifo me kan na difo like. Odifo bi a wo behia ni bia na yele ho nye fe no. Na owale ne tama na wonim nyame. No. Yeah. But usia wodifo bia na hwe na yela. What say Nayas? Hey papa. What kala ni bi pepepe. Hey daddy. Any who shape. Hey sweet daddy Jasa. Dabio. Who dia who say no we are so for taste. Hey. Papa. Dabi. Papa be pass mama. Dabi. Enya nsem na me be pa ma. Who say we are so for taste. We are di for taste. Ade a di for ni kira ya oba kokko. Oba o shape. Oba o anim. Owo anim wo akire. Oba owo stand chat and backers. Defender and striker. Yamfa shape nwale. David. Yamfa nufu nwale. David. Yamfa kokko nwale. Yamfa face. Ya na dwen emudo. Emudo ene. Na dwen na emu pin. Ene ye de wale. Wait me I supportive amount. Thank you. Wait me God bless you, my dear. Oba bi owa ne wo fefe but na dwen at the center ya.